Wei dɛ maame mɛda wo ase. Mɛda wo ase na makyia w'atiefoɔ nyinaa na awia yi. Yɛda ase buru. Ɛne deɛ ɔtumi bie station yi nso aseda nkɔma no. Awia deɛ mbaayɛ a nyɛ bɔne. 2016 na mehyia abaayewa bi. Ɛna me Ɛmɛɛmɛ ehyia, ɛmɛ ehyia. Nti me ne ne woo baako. Na ɛna wɔn gyina mu sɛ sɛ maame ɛyɛ ne ho adeɛ deɛ a ɔma me nto akwadaa no din. Okay. Nti mebɔɔ mmɔden a meyɛkɔɔ Bantoma ɛna ɛkɔto akwadaa no din. Ne he deɛ edi kan. Mehyia no Tano so. Okay. Nti ɛkɔto akwadaa no din wɔ Bantoma. Nti 2 weeks time ɛna yɛde ayeforɔ hyehyɛɛ so wɔ Divine Grace. Asɔɔdɛm. Ɛwɔ Apatrapa. New site. Eti yɛgya yɛtete hɔ a walie konkɔ hɔ a na agya abrabɔ ne kukuruhwe aseɛ yi. Aw. Ɛna yareɛ baeɛ. Akwadaa yi yare kɔda agyi. Ɛndeɛ o Nyame ne kɔ anim nie. Ɛyɛ kɔmfa no akyi obi kyɛɛ me 1,200 a manhu nipa ko no. Saa tam so asɛm a yɛka 1,200 obi kyɛw a. Na ɛyɛ sika. Paa. Meyɛ yɛ apɛ na da n'ase nso. Ɛwɔ kɔmfa no kye hɔ. Ɛwɔ kɔmfa no akyi. Nsamafoɔ no bia o. Manhu no. Nti so lucky ɔmo tɔ aduro 700. Na mepatwa wo baakɔ yɛ ayeforɔ na wonyɛ adwuma. Mepatwa na meyɛ adwuma. Na yɛ de adwuma. Na the way akwaraa no initially na Na yɛ de adwuma. Na meyɛ coastal engineer na mewura fidie no mu a na mogya fi me nti ma megyae. Gyae. Nti na mesu taxi. Okay. Na de yɛ adwuma. Nti akwaraa no yareɛ nso na emu ɔden because yɛyɛ n'akoma ho surgery. Nnuro tɔ ne n'asefoɔ. Na nyɛ easy. Nyɛ easy nti na bɛrima ayɛ mmerɛ. Egu so ara na yɛn deɛ Nyame nso nkyɛ adeɛ edu sɛ yɛbɛyi no, ɛyɛ Adum PZ taxi rank, ɛyɛ yɛ chairman Sogyaman ɛne yɛ secretary Mr Kusi ɛna yɛ vice nso Mr Dakpa. Na nka mekɔgye loan na ɔmo sɛ ah daabi, sɛnea yɛn nua wo berɛ yi ɛsɛ sɛ yɛti ekuo sika no bi ma wo. Nti ɔmo de bi maa me maame so mede kɔ yɛ biribiara ma me ho tɔɔ me. Nti ɛbɛɛ fie didididi mu a agya didididi mu a na ɔbɛyɛ saa fa yɛ funu ɛna ɔsaa wɔ. Home. Ɔy, ne nyinaa mu atopa no deɛ nso deɛ. Emu ɔden nyina papa yɛma dɔkta mɛtɔn adeɛ 10 minutes mmra. Mmarima a wɔn adwuma anyɛ nso ne atopa. Ei! Ɛne agya yi. Topa denden paa gyata topa. Ɛne prɛko atopa deɛ. Pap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 a prɛko atopa. Mmarima mpɛ ɛnyɛ wɔn adwuma akɔ fam. Dɔkta. Ah, lady. Yɛnkɔ. Nti deɛ ɛtɔ so mmienu baeɛ no, ɛna agya aberanteɛ medidi mu ara ne me taxi nkakra nkakra na meyɛ sɛ o mekɔwura no ɛha me metɔn kaa no na mekɔpɛ Opel Astra caravan ɛna ɛdum menya ntoosu ne nneɛma asoa obi nso tu a yes akɔtwe nneɛma. Ɛna agya mekɔtoo bi na ɛyɛ dada nti na megu so yɛ body works. Nti afei ɔbaa yi ne yɛ asesa. Ah. Ah, woka baako no aka mmienu, woka mmiɛnsa no aka nan, ɛna mete hɔ a, ah okay, kaa yi nso metɔn yɛ a mekɔ yɛ yi meyɛ nam so yɛbɛyɛ body works nti saa deɛ sika no gye mu 1,000 na agya wode yɛ aduane a na akora manya kakra di. Saa. Ɛna madamfo so a wɔboa me ma yɛ kaa no da bi ɛkɔba agye 100 de 200, me so meba mede ma wo. Nti ɛkɔ a madamfo na ɛtɔ aduane ma me die nti mentɔ hwee ɛna medidi mu a. Nti afei deɛ, ah, afei otumi ɛkyɛ sɛ nneɛma ne gu ɔno pɛ si wo nneɛma me sɛ ɛyi. Ei. Nti mehu ane sɛ Na ɔno no wayɛ dɛ adwuma. O Nyame adom me boa ne kakra ma ne kɔtontɔn nsomadeɛ ɛwɔ kɔkɔben kwan no ho. Ɛmɛ no koraa no deɛ ɔne ne kɔɔ Nkran no, mɛ na mekɔhuu sista no, yɛfrɛ no Alangadwoa wɔ Adum. Ɔna ɛsɔɔ ne sɛ Nkran koraa na nka onim hɔ. Afei ɔkɔdu Nkran baa yee. Wiase nyinaa yɛ ne dea. Saa ɔsɛ onim sɛ wobɛtena kwan ho a sɛ mmarima twa mu papapapapa. Wo yere nkɔmmɔdie no. Yere nkɔmmɔdie na obi yi ma asotire. Nti me deɛ mankasa. Nti medidi mu ara na mese ah, deɛ ɛkɔ so yi deɛ kaa yi nso ɔmo nwie deɛ ɛsɛ me find ways foforɔ. Ɛna mefrɛ me broni bi, ɔyɛ China ni. Deɛ ɛyɛ a ne ɛne ɔmo aborɔfo bi a yɛka ɛne wawie university koraa saa aborɔfo no wonti bi. Ɛna meka ɛna ɔse o small time me call you na mese okay mate. Nti didi mu ara na broni yi frɛ me ɛna mekɔe. Mekɔe me ne broni yɛ adwuma. Ɛwɔ he? Ɛwɔ ɛɛ wode kɔ ɔbo ase no akakra na yɛadu Ahwia no. Okay. Ɛfɛ no Ahwia. Okay. Ne ɛkɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Nti adwuma no do antentam one month pɛpɛɛpɛ na ɔma me saa baa fie. Nti mebaeɛ no kakra mede baa ne ɛbɛdii. Ah, kyerɛ sɛ mekɔɔ hɔ no frɛ no koraa kɔɔ no ɔmfa. Ei. Ɛna buroni nsa frɛ nam saa kɔɔ bo ase. Nti hɔ deɛ o Nyame adom na afei deɛ ɛte so mu. Nti na ɔtwe biara no memane no. Nti na ɔbo ase na ma junction hɔ no gay bi ne yɛfrɛ no Karu na ɔyɛ shawarma wɔ hɔ. Nti gay bi nso yɛ mobile money nti mekɔ a hɔ na mekɔtena na masan ni sika. Da koro na Karu sɛ ah, Nɔma wei wotaa sɛn ne sika ma paa o. Na me sɛ o me yere ne me mma no no. Kyerɛ ada biara ɔtaa hu sɛ mebɛsɛn ne sika ma nɔma yi. Nti ɛwɔ mu ara ne bɔ mu a na mafrɛ wo sɛ yɛ fast na hyia bɔ na bɛgye sika no bi. Fa bi kɔto bank ma me because ɛyɛ nwura mu adwuma. Nti o ɛbɔ ɛbɔ mu bi abɛyɛ 12,000. Ɛna me sɛ o yi 4,000 na 4,000 no fa support wɔ adwuma. Na fa deɛ aka nso kɔto bank ma me. Nti oyii 4,000 na ne nua sɛ ɔkɔ nɛɛse na mesi yi 500 yɛ dɛ ɛfa ma no mfa nkɔ nɛɛse no nkɔtɔ hmm. forms no akyɛ sɛ me nso aka na nso fa ahiafoɔ awaleɛ ne mpratwe wo na abɛhwɛ abusua kukuo no nyinaa mɛma meka kyerɛ mo sɛ hmm, pɛ sika na wale deɛ ɔwɔ sika. Nti medidi mu aa nti anwummerɛ bi mebaa nam so sika no a mede maa wo no mehwɛ dɛ ne sika nti mamu 500 na 30 ne deɛ 3000 wofa fa wura wɔ adwuma mu. Nti saa wɔ mu ara na laa bi sɛ pie na me sɛ nyaa kakra ɛna me frɛɛ no na ɔbɛgye sika no na ɛne ɔde kɔtoo fie na me sɛ bɔyɛ na ɔpɛ sɛ ɔtwi kaa no ɔma ne thousand na ɔmfa nkɔtɔ tiles ngu kaa no ase. Nti mo ha no madamfo bi maa me na sɛ wo yere no ɔntena adwuma mu hɔ biom o, ɔntena hɔ. Bla mo ano so kakra. Ɔntena adwuma mu hɔ biom. Baabi ɔtɔn adeɛ no. Ɔntena hɔ saa na ɔtumi sɛ wanya aberanteɛ bi wɔ Santase multi credit. Ei! Ɛnya abranteɛ fantaase ma ɔte kra yɛsi susufoɔ wɔn na ɛda wɔn ano a yɛfrɛ no Bismarck. Nti sɛ mmaa no ɔba na sɛ wobɛtu susu a na ɔde agya ɔde tutu wɔn ti mɛboa mo anya loan na nkurɔfoɔ yere mo na kyɛ sɛ. Wɔsɔ wɔn line. Wɔde sɛmpɛ wɔn. Agya me me deɛ na mahu. Nti agya wɔn a wɔn hu wɔn deɛ deɛ. Saa. Ɛne wɔn wɔn asɛm. Nti me nso me wura mu a meyɛ investigation aa dodɔ mu sukɔ because obi ka asɛm kyerɛ wɔn na sɛ wotutu mmirika wanhwɛ a na wakɔdi fɔ. Nokorɛ. Me nso mewurawura mu ara na mehuu sɛ, ah, saa deɛ akoa yi kaa yei. Ɛdeɛn na wohuu yɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ? Sɛ wofrɛ no a, wɔmfa. Nti na afei mewɔ hɔnom a metumi ba time biara, wɔbɛba na ɔnni hɔ. Nti da koro mebaeɛ no, mefrɛɛ no, ah, wɔmfa phone, mɛkyea no, menka sɛ memfrɛ me biom, menka sɛ memfrɛ me biom, na mesɛ adi. Kyerɛ sɛ, ɔhyɛ aberanteɛ no hɔ nti no, ɔhɔ ara na sista bi tɔn fish a na mete ne nkyɛn, na mesɛ sista, woate kɔɔ no bi? Woahu deɛ ɛrekɔ so? Wo yere a wayɛ ne ho adeɛ. Me yere a mayɛ ne ho adeɛ. Ayeforɔ. Oh, wobue to mu akɔkɔbenfoɔ nim biribiara, wɔn bɛka. Nti, medidi mu ara na kyɛ sɛ, ah, meyɛ investigation na wurawura mu ara na mahu sɛ afei deɛ asɛm no yɛ clear. Nti phone no kura na mesizii. Nti aberanteɛ no frɛeɛ no, na sɛ nkɔmmɔdidie no mu, ae, sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ wawale na ɛdɛɛdɛe, na ne gaagaa yɛ aba na ɔkasa asɛ deɛ Ɔbaa no a wanya no achievement ade kɛseɛ bi na wayɛ no. Ɔno boy no. Ei. So onim sɛ girl no awale. Ae na nti. Nti ohun no ɔno ɔnhyɛ kawa. Mentumi sɛ medeɛ mesɔre a. Wodi paa. Medi paa. Sɛdeɛ wobɔ nnwom yɛ tɔ makoma so yi. Sɛ yere ho no pɛ sika no. Nti na me nso sika no ara na m'adwene ɛwɔ so. Nti ah ɛdidi mu ara na megu so yɛ investigate. Nti phone meyɛ sɛ memfa ma no biom. Nti ɔhɔ a na boy no afrɛ na ne numbers ɔ numbers boro five. Ɔyere no. Dabi. Boy no. Boy no. Ne numbers boro five. Nti meyɛ investigation saa ɛna da koro na mesɛ mɛkɔ multi credit na wɔ Santase hɔ no mɛkɔ hɔ na mene ne na ayɛfuro picture ne ɛkɔe. Nti ɛkɔeɛ no mekɔ bisa na ase na ɔmo so ɔni hɔ ɛna manager no ɔyɛ man kɔkɔɔ ɛna ɔfrɛ me kɔ gyina nkyɛn sɛ krakye meka asɛm akyerɛ wo. Sɛ ɔbaa hyɛ saa suban wei ase na sɛ wanhwɛ yie, wɔbɛku wo hmm. ato atwene. Na nka. Nti ɔkaa yɛ anagya, mede tuu me tirim na agya, metuu me ho fo. Ɛna me saa yɛ investigation, me nanko bi yɛ investigation ɛna mehu sɛ saa aberanteɛ no koraa wɔ obi a ɔne ne hyehyɛ awaleɛ. Na ɔyere nso akɔwura sim. Ɛna ɔno akɔsi mu. Nti ɔkɔsii mu no, seesei asɛ ɔma gɛɛ no attention biom, gɛɛ no kɔka no ɔbɔ n'asom nti na kyerɛ sɛ asɛ hɔ nso no akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Nti investigation no ara nwurawura mu huu sɛ saa ɔde n'adwumayɛfoɔ nyinaa akɔ gɛɛ ne maame hɔ akɔpa gɛɛ ne maame kyɛw. Akɔpa hwan kyɛw? Wo deɛ yi kyɛw. Daabi. Ne ɔbaa no anka ɔbɛwale no. Yes, ɛkyɛw. Nti no twɛn sɛ maame no nso na me ne no paa. Nti mekɔ a na mesi oma a ɛnɛ awia yi deɛ mbaeɛ a ɛnyɛ bɔne. Wo ba no aberanteɛ no a ɔbɛware no no, ɔne me yere na ɛtwe mpena. Na maame no sɛ o me deɛ krakye gyae dɛdɛdɛ ɛhɔ ara na meyii me phone na mebɔɔ recording bi wɔ so. Ɛkyerɛ no ɔse ei! Mm, nti hɔ na ɔfrɛ ne ba gɛɛ sɛ brabrabra ne bɛtie o. Bɛtie. Na asɛm wei deɛ. Akyi bela. Ɛnyɛ yize. Ɛna ne ba gɛɛ ne tie. Nti ɔtie wie hɔ a na ɔfrɛ ne ba no. Ɛsɛ hɛ, bɛrima no a mepa kyɛw ma no no. Saa. Obi yere. Obi yere na ɔdi akyire o. Nti onim a meka Mebɔ dua ma bi aka wo. Nti baabi a wowɔ no, wonya bi a, fa. No twɛn sɛ gay yi nso kɔ afigya ase a yɛde no ato ɔyɛ nɛɛseni. Wo na woso mattress, so fridge. Egu kaa mu a wo ne no kɔɔe. Oh, maame no frɛɛ no, ɔse, oh, ɛnyɛ nokorɛ, na customer ɔpɛ dan ha yi na merekɔgya no na ɔkɔyɛ ne dan na ɛfa nkosi he. Nti me no sɛ ɛkɔbaa saa no, saa 3000 no a mekae na mesɛ me mentumi nkɔ ha dan mu abiem because sɛ wafa bɛrima deɛ a, sɛ woka kyerɛ me a, memfa saa sika no. Nti saa sika no fa kɔ ha dan. Nti baabi a ɔkɔ ha dan no a menya afiewura ne no. Na adɛn nti na ɔbaa a wo ne no te a monnya awadeɛ na woma no kwan sɛ ɔnkɔ ha dan? Sɛ deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ, ɛbaa saa mekɔka kyerɛ ne maame ne ɔnana sɛdeɛ ɛkɔ a yɛte ha yi ara yi. Mekɔbɔ amanneɛ na yɛte hɔ a yɛredi nkɔmmɔ na ɔbaa no fa akyire mu a no sɛ ɔde me hyɛ no apa brɛ me. Wawale bi. Ɔsane kɔ awareɛ no ɛyɛ force. Ɛna ne nua baa ɔdi n'akyi ɛfa akonnwa nkɔde bɔ ne tirim. Yɛkasa hɔ nyinaa na bɔyɛ no asa afrɛ ɛwɔ hɔ no o na ɔne ne di nkɔmmɔ huhuhu na na oh. No wonder mmamu wɔ ewu sɛ yɛ o. Yo, yɛntie wɔ. Nti ah, wɔdidi mu ara na mese na agya saa tam adwuma no yɛyɛ no nso afei na adɔdɔdeɛ kakra nso ɛfiri mu ba nti na ɛsɛ me nso m'adwene no because meka sɛ mebɛdi awale wei akyi a adwuma no nso bɛbɔ me. Agya mekɔdi adwuma yi akyi nti me deɛ medidi adwuma yi akyi agya medi me paa nkakrakra na madamfo frɛ me sɛ gya kana woma na womɛsɔɔvo yere pom na mesɛ ah na menni kaprɛ koraa wakɔfa foforɔ na memɛsɔɔvo na adwuma no nso bɔ me a mɛyɛ dɛn na madidi saa kyɛ sɛ m'ani na ɛkɔ adwuma na mehwɛ. Sika wɔ bɔtɔ mu a, ɛma anyɛ na na mede kyekyee me werɛ. Na so lucky me ne buroni no baa Kumasi. Yɛankɔ. Ɛna agya Santase megyina hɔ sɛ oo mepɛ kaa akɔ Kɔkɔben na makɔda m'adamfo bi hɔ na adeɛ kye a na mekɔ. Because ɔtee sika na ɔde maa me de hyɛɛ moto mu. Megyina hɔ a mehu sɛ ɔne aberanteɛ no retwam. Na ɔne ah ɔne aberanteɛ no nti ɔne ne retwam na afei ɔhɔ ara na mesere. Boy na mene gyina hɔ ara na mesere na mesere ah Awurade Nyankopɔn. From frampan to fire. Na sɛ ohu bɛrima no ne nkɔ yie saa. Awurade Nyankopɔn. Na mesɛ deɛ me werɛ nho biom o. Me werɛ nho biom. Makyekye me werɛ. Nti not knowing sɛ saa wɔn te hɔ na phone no eh, TikTok ne hwan hwan hu ne sei a saa camouflage nko ara. Camouflage nko ara. Hey! Eti me hu ne one. Brotherhood is down o. Me hu ne one one sei na me sɛ kai. Nkɔ yie bi asa. Awurade Nyankopɔn ne trouser hange ne ne spare kyɛ sɛ ɛɛ ɛɛ sukuu no akɔ bie no anya adwuma yɛ nanka wei deɛ dabi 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 na me kyekye me werɛ na me kɔto a m'adwuma so. Nti me deɛ agya agya me ne obi a ɔka m'asɛm ama me ɛna m'adwuma na megu so yaa nti ɛwɔ mu na wofrɛ me wohia sika dɛdɛn saa tam so na nyame adom ɛwɔ nkora no ho ɛwɔ nkora no ho mahu sɛ nkora no afei de ɔpɛ sɛ ɔde nkora no ho ah sɛ ba saa aha nti me ame afei na mehu sɛ mete so because woma nkora no sika koraa ɔmfa nyɛ aduane mma ɔmo ɛba saa na ɔde nkora no panehyew. Yes ɔpɛ sɛ obiara hu sɛ baabi ɔkɔɔ no ɛyɛ Nti nkwadaa no sika ɔmfa ntɔ aduane mmoa mu. Wode kaa ba no ahu nkwadaa no koraa na awerɛ aho. Sɛ wo ba paa na wohwɛ sini akwadaa ho ayɛ fi a ɔnam kɔkɔbea abɔnten so a, ahomete. Na wo maame no nso ayɛ wo ho hyɛpɛɛ. Nti edidi mu ara na mese o, the way a nneɛma ɛkɔ no deɛ asɛ nneɛma bi nkɔ yie ma me. Sɛbe me nso me maame afiri mu. Me ne obiara mede nkwadaa no rekɔgya no. Nti mede saa de sɛ nka aberanteɛ ɛsɛ metu kwan force. Nti saa time so na meyɛ connection bi. Nti wo ne obiara de kɔgya no, ɔbaa no ara na ɛsɛ sɛ ɔkorɔkorɔ no na kyɛ sɛ Wɔsosɔ nkora anim na Nyame adom na nka wonya visa na kyesɛ woti dɔ ɛndeɛ na nka wokɔ na anya baabi gyina abɛfa wo mma. Connection nso Nyame adom ɛno nso anyɛ yie ɛndeɛ Nyame nkyɛ adeɛ deɛ ɛnam no so no ɔde me sika ɛmaa me back. Oh Nyame nhyira no. Yes ɔno koraa no gyɛ sɛ sika no kɔdii ne nua ɔma ne dii but the way a na ɔne me teɛ no nti 75,000 ɔtua ne nyinaa ɛde m'adeɛ maa me. Ɛna ma medaa no ase. Na meka kyerɛɛ no sɛ, bɛrima, pressure ɛwɔ me so no, sɛ saa sika wei nso paa tumi sɛ afiri me nsam yi a, wanhwɛ a. Bɛhyɛ akɔmfo. Bɛhyɛ akɔmfo afiri wiase. Nti me deɛ, meyɛ na mese o, kɔpɛ sukuu na nkoraa no, wo sɛ baabi a wɔkɔ sukuu no nyɛ deɛ a, kɔpɛ sukuu na nkoraa no kɔ kɔkɔbe SDA. Nti mewɔ hɔ a, wo sɛ o, wonnya wɔ adwuma hɔ nkɔpɛ sukuu ɛmma nkoraa no. Na mese, ei, ɛda asɛm na wokeka keka yi. Ɔno a nkoraa no te no hɔ no, ɔntumi nkɔpɛ sukuu ma ne ma no. Dabi, dabi, dabi. Sɛ nkoraa no deɛ, wonim sɛ ɔyɛ a naawɔtwe bi ɔde no kɔma ne maame. Nti sɛ ɔde no kɔma ne maame a, ɛno na agya, ɔno nso de yɛ ne business. Wokɔka ne maame no nso sɔpɔto ne ba no. Nti agya, wonni kamafoɔ. Me na na megye no a na ayɛ dɛn. Nti ɛdidi mu sɛ deɛ meka yi ɛ, na mese oo, kɔpɛ aba ɔse dabi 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 mentumi nyɛ m'adwuma nkɔpɛ menim deɛ ɔtuu ne fo ɛna waa wokɔɔ kɔkɔben kɔpɛ sukuu Chinese ne bi sukuu Shalom me deɛ menni hɔ bi waa na wobɔ amanneɛ sɛ admission wɔn bɛgye sei wokaeɛ na da a wokaeɛ na na mesɛn ne sika nti adeɛ kye ne nkwadaa no hyɛ uniform a wɔn kɔ sukuu Eti edidi mu afei deɛ ah ɛwɔ hɔ a na wafrɛ woma ne sika koraa sɛ ɔmfa ntɔ wakɔ fira ataadeɛ no koraa ɔmfa nkɔtua ka koraa ɔntua asa bɛyɛ ka foforɔ sɛbe nso nso nyɛ me na mesoma wo sɛ kɔfa wo bɛrima o. Me me deɛ mempam o. Na ɔne bɛrima no sɛ ɔmo wale. Oh, ɛsɛ mpena twe a na ɔmo gu so bɛtwe na awareɛ deɛ. Nti edidi mu ara na me deɛ agya ɔde nkora no retwe me. Ɛna me decide sɛ mede nkora no bɛkɔ children's home because me ne obi a mede nkora no kɔgya ɔmo. Eti school na ɔmo kɔ no, me decide sɛ oh, wɔyɛ wei deɛ nti next term no mebaayɛ no na me sɛ ɔmo school fees no yɛ sɛ na ɔse ɔmo school fees yɛ 1002. Nti me nso mebaayɛ na Nyame adom na $400 ɛna na ɛhyɛ me bɔtɔ mu. Ɛna meyɛ sɛ nti mɛyi 200 ama no na nka ɔkɔsesa. Ɛna ɔntumi nkɔ na me ara mekɔɔ Kejetia. Nti na ɛyɛ Nana Addo time na eh, dollar no yɛ 12 cedis. Nti mesesa baeɛ na na mema wo 2000 sɛ Nyame adom wo deɛ wokɔ a wotua 1002 na na 800 no fa kɔtɔ nkurɔfoɔ nwi aba awi hyɛ na menim sɛ nka bank sika deɛ Nka ɛkoro sei a na nka mehu na nka wayɛ. Ɛna wo san mene sika so nkɔtɔ nwi hyɛ. Sɛ because the way ayɛ no nkora me nyɛ obiara nfa nkora ne nya no me nso mepɛ kwan atu kwan nti sɛ nkora no meyɛ a na wabɛpo nkora yi agu me so nkora yi ba no m'adwuma nyinaa nso ayɛ basaa ne nyinaa sɛ bɛyɛ abɛhwɛ nkora yi still ɔhwɛ nkora yi ɔka ne ho a na ɔde no akɔma ne maame wokɔka ne maame ana me nana ɔmpa me hɔ ana ayɛ dɛn ɔmpa me hɔ ana ayɛ dɛn na mesi okay Mate. Enti next term na mese daabi, school fees ne nneɛma a wɔkeka no deɛ nkɔ yie. Na me ara medwale na mekɔɔ school mu hɔ. Na ayɛ sɛ amount no a wɔka no, mekɔɔ hɔ no, falaa, ɛnnu saa. Ɔboa ɔbɛtwa w'abɛ. Eish! Na me ara mekɔtuae. Me ara na mekɔtuae. Nti mekɔtua wie na 400 na mede maa no sɛ gye. Ɛna agya me nso mehwii mu. Nti mehwii mu no na kyerɛ sɛ afei deɛ me mewɔ hɔ. Makwantua na medi ho up and down saa. Ɛnde nyame ne kwan no bɛyɛ 2 months deɛ na me nsa ni ne sika. Nti deɛ mehu ara sɛ eh, last year 21st December mewɔ ha na yɛfrɛ me sɛ wɔde nkwadaa no akɔgu me maame kurom Akosombo. Abra me maame nso awu efie hɔ obiara nte hɔ. Akosombo he? Akosombo Eastern Region. Eastern Region. Baabi a dam no wɔ no. Ɛhɔ na wofiri? Ɛhɔ na mefi. Aha, nti woyɛ ɛyi Gadangbe. Akwam, Akwam. Akwam, Akwam fie. Yeah. Kwafo Akoto. Yeah, Kwafo Akoto. Okay, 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 okay. Nti yɛwɔ ha na yɛfrɛ me sɛ yɛde ɛɛ nkoraa no. Wɔde nkoraa no afiri ha duru akɔ. An a menim ho hwee. Ɔde wɔn akɔgya hwan? Wɔkɔ akora woman bi na ti fie hɔ a wɔhwɛ fie hɔ. Na ɔgya nkora no gu hɔ. Ɔgya nkora no just like that. Na nkora no how many years? Baako na baako wɔ 6 years ɛna na baako nso wɔ 8 years. Na ɔgya wɔn hɔ. Ɛna ɔgya wɔn hɔ. Ɛna efrɛ no. Nti efrɛ mi a na mebɔ obi na mekɔɛ ɛna mekɔfa me ma. Nti mekɔfa me ma na gya me ne me ma no teɛ. Nti for the past bɛɛ one year ɛɛ ɛɛ next month na one year ohun nkwadaa no ɛda. Ɔbaa wɔ mu. Mmaa mmienu. Ɛna wo na ne wɔn te. Mmaa mmienu mi na mete wɔn ho. No train sɛ baako no koraa no nam sɛ ɔnhwɛ ne yie no saa obi koraa de ne nsa awowɔ no. Nti mi bɛ ma katakyie mi na agya medware na na ma fi mu na agya ɔtata nsuohyɛ so a na ma. Awo wo bɛrima wo na wogu ba se nsuo. Me ndada o me na mede ɛɛ ekuro bɛwu eyɛ mu sɛ bi wɔ nso a mehwɛ na afei deɛ afono ma ne ma ma onua akotoa no ɛsɛ wɔnyɛ na ɔno koraa ɔyɛ a ɔntumi nhyɛ da nyɛ ne yie nti gye sɛ mea na. Na woyɛ dɛn hu sɛ obi de ne nsa akora no ana ɛka kyerɛ wo? Sɛ ɔmaame no ɛka kyerɛ me sɛ. Ei abaatan bi gu ahodoɔ. Ɛɛ obi obi de ne nsa awowɔ akora no bɛn nam sɛ wɔnka no koraa na obu mi nti no mema nfa anyɛ asɛm nti nkora no kɔdii Tema nti Tema hɔ no ɛna wɔn ho ah edu wɔn kɔsie nkora no nneɛma a wɔn de kɔgu washing machine wɔn ho sɛ emogya kakra. Na Tema hɔ no nso hwan hɔ na wɔn kɔɔ yi? Tema hɔ no sɛ ɛbaa saa no agya aberanteɛ mi nso mi ntumi ntena hɔ saa. Nti wofa mpena? Manfa mpena mi yɛ mi ware. Ah nti waware? Yeah. Eti wɔn kɔɔ wo yere hɔ? Wɔn kɔɔ me yere sister hɔ. Na wɔn kɔ tena hɔ kakra. Ti hɔ na ɔno hu sɛ akwaraa no ɔdwene ho a wɔn ti ase. Osua. Asɛ. Emogya wɔ ne pant. Wɔ kyima. Wɔ kyima. Ɛna agya ɔka kyerɛ na mede m'adwene kɔɔ so sɛ ɛna ɛbɛyɛ saa adeɛ no a ɛsiiɛ no. Nti mo wife kɔ wo no yɛde ne kɔɔ Asaman Mother of God ɛna ɔmo kyerɛ aduro maa yɛ. Nti aduro no a ɔmo kyerɛ maa yɛde yɛɛyɛ na na ɛkɔ fam ba yɛntumi ɛnkɔ. Ee mo ntiriti ne yie ma no o. Ɛno ka wo nti bɛyɛ 6 months koraa no menkɔ adwuma. Me ara na mede ne tena nsuohyeɛ so. Ei, or how many years? Or 9 years sɛ. Ei, ei, abaatan bi yɛ bra fa ne kɔ hospital. Ansa na meka sɛ yɛde ne kɔɔ Asaman no a hɔ mo maa yɛ aduro no a meyɛyɛ na menhu hwee nti obi na sɛ me sɛ ɔtena nsuohyeɛ so. Osua. Nti nti one year no si ohun abaame ne hu wɔn da. Ohun akora ne da. Omu saa nso da. Dabi dabi o. Ɔmfrɛ mu saa ne ma no ase da. Ɔmfa ne ma no sɛ ɔmfa ɔmo nyɛ hwee. Ei! Nti edidi mu ara na agya yɛkɔɔ Tema ɛna me ne me wife saa baayɛ. Yɛfi Tema baa Abomosu. Ɔhɔ na me wife wɔ. Okay. Ɔyɛ administrator wɔ hɔ. Okay. Sɛdeɛ wokaa sɛ bɛrima edu baabi a wo nso kɔ deɛ. Nanka. Biribi wɔ ne ho. Mm. Kɔ sɛ sɛ bi wonyɛ bɛrima fo a. Mm. Nti wo nnwom no a wobɔɔ no deɛ nti a mekaa sɛ sɛ ahyi suma me bie mu no mm. aseɛ no no na me nso mekɔ nti nyame adom me ne ɔbaa ne nkoraa no nyinaa ne te ɛna ɔbaa no nso awo nti ɔwoeɛ no yɛdi kan kɔyɛ ne surgery time no anso ɛna nyinsɛn yɛɛ dɛn ɛbaa mu nti na ama n'ahoɔden no ɛwɔ fam ɔntumi nyɛ hwee obi a wawo nti me ara na mesusu no mu kakrakraa ɛne nkwadaa na wadu time ɛsɛ ɔsate kɔ adwuma na me nso mekɔpɛ pɛɛ bi ɛdie nti ɛsɛ aka nkwadaa no mmienu nko ara hwan na ɛhwɛ wɔn. Nti ɛsɛ ba a wobaeɛ no wobaa sɛ. Ba sɛ. Maame no mɛgye ne ba. Mebɛfrɛ ne nua girl mhm. sɛ seesei no nkwadaa no situation ɛsɛ me bɛrima mekɔyɛ adwuma Nti sɛ mehwɛ na nhwɛ deɛ a, mede wɔn bɛkɔ children's home. Mɛdi kan de wɔn aba ha ma mabɛgye eh, afutuo. Na mede wɔn kɔ children's home. Na ebi a sɛ ɛbɛyɛ a obi ntena baabi nkasa. Ɔbaa paa na wato ne mma mmaayewa agu saa. O sɛ bɛrima. Ebi a na ɛnyɛ nokorɛ. Anti o anti wo deɛ ma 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 bi a na ɛnyɛ nokorɛ na wɔyɛ nya maame no wɔ ahoma no so nti. Maalizi nɔmba sɛn. Hello. Maalizi. Yee, me maame de Elizabeth ɔwo me na ho te sɛ yi. Me nso me ho yɛ paa. Mepaakyɛ wo nim bra a yɛfrɛ no Isaac Adugyamfi. Yo, mepaakyɛ wo. Lizzy sɛ wahu nipa a ɔkasa yi. Ao, mo kasa nso da fam kama. Nea wo kunu ka yi, me ho de me. Ɔse Nyame akyɛ mo mmaayewa mmienu sɛdeɛ nnɛ monim awoɔ ho nsɛm yi a mmaa bebree resu. Na nka wo deɛ woanya mmaayewa mmienu. Ɔse wobɛtoo ne gu ɔmo guu ne so one year ni. Wommusaa nkoraa no ase da. Ɛma baako a ɔwɔ mu koraa anya problem wɔ n'ase a ɔno bɛnkatakyie na sɛbi ɔregu ne ba ase nsuo. Seesei ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ adwuma. Ɔnkaa sɛ wɔnhwɛ nkwadaa no. Nti ka gye nkwadaa no na ɔno nso nkɔyɛ adwuma. Ɛno ara nti na ɔde rebɛdan yɛn sɛ yɛamma ka deɛ a, wɔde nkwadaa no bɛkɔ children's home. Na wo baatan wobɛtumi atena hɔ ama yɛde wo mma akɔ home. Nti na mefrɛ wo Lizzy, yɛbɛyɛ no dɛn? Piesie. Hmm, mampakyɛw meda ase. Mampakyɛw o, menkaa sɛ menhwɛ wɔn, mengye wɔn nso so, wɔn yɛ me ara me mma. Ah. Nanso so, ma, deɛ berɛ yi de mafa mu no, ɛɛten. Nanso so, me mma no wɔn, mentumi nto wɔn ngu. But sɛ ɔte hɔ yi a ɔrekasa yi, ma, nsɛm no a ɔreka no, ebi yɛ nokorɛ, ebi nso so nni mu. Me koraa mebaa wiase koraa menhuu dollars da. Ɛso so wɔ sɛ ɔma me dollars nyinaa sɛ me ma deɛ ɔka nyinaa ebi wɔ mu ebi nim. Ɛso so ɛnyɛ no na ehia. Waka ne deɛ awie na afei na mebɛka nsɛm tententen. Nkoraa no wɔyɛ me mma. Enti no deɛ ɛwɔ mu ne Wode sɛ wɔn bae. sɛ ɔbɛboa me na seesei no makɔ ha adan na me ne nkoraa no atena mu a, Na m'adwuma no a meyɛ no nso so no, adwuma kakraka no a meyɛ no nyinaa no, me sika a ɛwɔ mu yɛ 1,070. Nti sɛ ɔde sika no bi bɛhyɛ mu aboa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi de ahwɛ nkoraa no a, maa me ne no nni asɛm biara. Lizzy tie. Nkoraa no, me ara mema no wɔn. Yo Lizzy tie, Ghana mmara mu no, nkoraa no, ɔyɛ sɛ papa no, ɔpɛ shelter, ɔhan dan ma wo. na nkwadaa no tirim ɛno deɛ number one ɛyɛ n'asɛdeɛ n'asɛdeɛ ne sɛ nkwadaa no sika wɔn didi sika wɔbɛ provide school fees wɔn nso wɔbɛ support bi ɛwɔ wɔn adidi mba sɛ wɔn wo sika nyɛ adwuma deɛ ɛnyɛ brɛ ano asɛdeɛ a bi a sɛ adwen papa wɔ ne tirim a na obetumi aka sɛ menim ɔkyena bi asɛm bi a na bosome bɛba no na menni bi wɔ hɔ nti bi agye wei na fa ka wo sika ho, na sɛ bosome bi manya bi amma a, na kyerɛ sɛ mama wo bi nti na wode bi aboa. Na sɛ wobɛhyehyɛ mmara ma no sɛ ɔma wo sika nyɛ adwuma deɛ, Lizzy, ɛnyɛ mmara. Ɔbɛpɛ, ɔbɛpɛ dan ama wo bosome, ɔbɛhwɛ ne mma, school fees ɔbɛtua, but nkoraa no adidie mu no, wo nso wobɛboa bi. Nti sɛ yɛne no ka sɛ bi a, Isaac, seesei wo yere deɛ ɔreka ni, ɛnyɛ da biara na bosome bi wobɛnya, ɛbɛboa ɔno ara, bi a nti Lizzy, 3000 anaa 5000 gye na fa hyɛ wo business, sɛ bosome bi ba na menyaa bi maeɛ a, ɛmmɛma me, ɛmmɛma me pressure. Na yɛn nyinaa yɛaba mu ne yɛayɛ adansefoɔ. Na asomdwoeɛ aba na me nananom mmaayewa no nti, Lizzy, mepaakyɛw mmaa, nneɛma nketenkete bi yɛnhwɛ no yie mfitiaseɛ, yɛnyin pɛ na akɔfa problem abrɛ yɛn titiriw ne yawoɔ mu. Sɛ wobɛyɛ baatan a wote ase na wobɛduru ne mpanin fie so sɛ wɔrepa woɔ na wɔnya bi a, Lizzy, yɛbɛbɔ wo bɛ yie. So na wonim ho hwee na ɛyɛ mfomsoɔ ketewa bi a ɛba akwadaa no mmɔfra berɛ mu. Nti barima deɛ ɛnyɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔgu ne babaayewa ase nsuo da. Ɛyɛ no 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 no. Enti mesrɛ wo, da bɛn na wɔmfa nkwadaa no mmra na yɛne mo nyinaa nhyia na yɛnyɛ nhyehyɛeɛ a wo ho bɛdwo wo na nkwadaa no nso ho atɔ wɔn. Mpakyɛ nkwadaa no deɛ sisi a no Ɔmo wɔ me maame hɔ. Na ɔde ɔmo baeɛ no, menkaa sɛ mengye wɔn. Ɛna ɔse akwadaa no obi de ne nsa wowɔ n'ase na deɛ obiara amfa ne sɛ ɔmo akwadaa no kɔdaa hospital, ɔkɔdaa Komfo-Anokye 3 months. Yɛde catheter na ɛhyɛɛ n'ase, catheter no hyɛɛ hɔ saa nti Akwadaa catheter ketewa. no mmom na ɛde saa problem no aba. Ɛnyɛ sɛ obi na ɛde ne nsa ɛhyɛ n'ase, ɔno ara ɔnim. Ah, catheter no a wɔde hyɛɛ n'ase no. Ahaa, saa catheter no ɛna ɛde haw no nyinaa ba. Nti sɛ akwadaa no sɛ hɔ keka no na sɛ osi a, na mogya aba. Ɛnyɛ sɛ obi na ɛde ne nsa awɔ n'ase anaasɛ mayi m'ani sɛ na mete hɔ na merehwɛ me ba na obi mfa ne nsa nwɔ me ba ase. Maa mete hɔ no, ɛnyɛ adwuma mu a, ɛyɛ fie o. Ɛnyɛ adwuma mu a, ɛyɛ fie. Nti me ba no ɔkɔ hefa na obi na ɛde ne nsa kɔwɔ n'ase. Ɛyɛ catheter no mmom na ɛde haw no aba. Lizzy. Mate, ne nyinaa mu no, ma. Metie o. Ne nyinaa mu no, wo deɛ seesei no nkwadaa na ehia. Yɛntwa so. Ɛna ɔno nso so no, menim sɛ nkwadaa no a ɔde wɔn brɛ me no, seesei no, sɛ ɔde wɔn ba wie a, ɛyɛ me ara me haw. Daabi, Lizzy, Lizzy tie. Lizzy, ɛnyɛ wo haw da. Ɛno nti na yɛn nyinaa, ɛno nti na ɔno anante aba a yɛn nyinaa yɛba mu. Ɛbɛyɛ adansefoɔ no, ɛnyɛ wo haw da. Ɛne nka baabi wɔ obi ɛbɛhwɛ no. Mede no akɔ ayi, ɛfrɛ no sɛ ayi Terɛdɛ, Terɛdɛ tɔ ayi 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 Waju. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔbɛma nkoraa no ayi naawɔtwe biara 400 cedis. Maa baako pɛ baeɛ no, ɛno ara no no. Ebi a mabie o, deɛ nti a mede nkoraa no kɔ maa ɛwɔ ne kurom hɔ no, ɛno no no, ebi a mabie na wasan akɔ asan ablɔke me. Ɔkɔkɔyɛ n'ayeforo yi, akwadaa no yare. Efie a mete mu no, efiewura no koraa frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Nana, sɛdeɛ wo ba no so te dodo, akwadaa no nso, wo ara wonim sɛ ɔyare, enti no, fa sika brɛ girl no na ɔmfa akwadaa no nkɔ hospital. Ka kyerɛ no sɛ ɔkɔyɛ n'ayeforo. Sɛ ɔnyɛɛ n'ayeforo nwieeɛ a, ɔmfaa sika biara, ɔmfaa sika biara mmrɛɛ yɛn. Mmarima deɛ wo kunu no deɛ mmarima no deɛ Lizzy mo gyaa wɔn saa ho yaw no wɔn de keka nsɛm hunu nti ɛno deɛ ɛdeɛ bɛyɛ ayeforɔ mi anwene. Lizzy meto me nsa afrɛ wo adwoada wobɛtumi aba wo nie wo nie na yɛhu hyehyɛeɛ no sika a wɔde ma wo na nyɛ sɛ yɛka ne kwa yɛde bɛto kra so ansa na yɛn nyinaa yɛate yɛn nsa firi ho. Na ɔno, ɔ, hmm, sɛ wode to krataa so, yɛkɔɔ dɔ, wɔatu hɔ o. Ɛno deɛ ne nsi, ɛyɛ deɛ atwa mu kɔ, maame. Afei ne yɛaba mu. Ah, nipa no, ɔno ara na waba. Wonim ne suban, ɔno ara na aba, nyɛ ɔna akɔfrɛ no. Na seesei no, baabi na ɔteɛ no, ɔte ne yere so o, nti ɔnya ne ho twa berɛ. Nti ɔno no Na no deɛ fa wo ho bɛyi. Ɔtumi nfa ne mma aka wo ma eti ɛno nti na ɔde nkwadaa no asan aba no. Wɔde aba sɛ ɔbɛha dan ama ne mma. Ɔbɛha dan ama ne mma wo a wo ne sɛn? Ei. Na menim no o, ɔboa. Ɛnna a ɔbɛtena hɔ a wayɛ n'anim saa no, yɛkɔɔ dɔ so, ɔsɛ sɛ sika wɔ wo ho a, wonsuro buroni. Yɛkɔɔ, yɛsɔre, yɛsɔre fii hɔ no a yɛrekɔ no, na wayiyi sika ama wɔn. Ɛɛ, Lizie, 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 yɛse sɔle wo so na asɛm yi da adi adi w'akyi ma ho yɛ den. Seesei no korakora, sɛ wobɛtie deɛ yɛka no a, wontie a ne yɛntwa so because ne yɛmfa nkora no nkɔma children's home foɔ. Eti metie o, deɛ ɔbɛka no. Na nkwadaa deɛ me na mema no wɔn, mɛhwɛ wɔn. Eti. Ɔboa me ɛhwɛ ma children's home no deɛ, menka mentumi ntena afie nnidi nsɔre nna na meba nkɔtena. Eti seesei no. Ɛno kora deɛ. Waa wobɛhwɛ wo ma nti yɛma bla no nkɔɔ wo mma. Mɛba, maa menkaa sɛ me mma bɛn, na mekyerɛ ne sɛ mentumi nka sɛ yɛmfa me mma nkɔtena children's home, saa na mepa akyerɛ. Ɛnti na mese Adwoa da bra, wo nie, me nie, Berɛ yi nie, adansefoɔ wom, yɛmmusa no, bosome wobɛma no sɛe? Na yɛnhwɛ, ɛbɛboa yɛn nyinaa, yɛyɛ mmaa, yɛnim sɛdeɛ Ghana abrabɔ teɛ, ɛmmoa a yɛaka biribi akyerɛ no, yɛde ne nsa hyɛ krataa so wode ahyɛ, wɔmpɛ sika mma wo, haa wo dan, na afei yɛnhwɛ mfiri hɔ. Sɛ firi hɔ rekɔ no, na sɛbe saa na ɔbɛyɛ a, patapaani pie tɔ mmra bɛworɔ, yɛde no aduru ɛ ɛ baabi a ɛsɛ sɛ yɛde no bɛduro. Mampakyɛw mate Monday mohwɛ m'ani. Yoo mate why mepaakyɛw ɛbɛbɔ ayi pɛpɛpɛpɛ na wɔ ha o ten why. Mpakyɛw mate. Cause yɛde one hour pɛ ɛna ɛbɛka asɛm no ɛwɔ office why. Mpakyɛw mate ma. Yoo awurade nka ho yɛda ase bebree. Mpakyɛw meda mo ase hɔ. Yoo. Wo nso wokɔyɛ ayeforɔ na akɔtwitwa mpoa saa a woanyɛ adeɛ o Isaac. Ma mpakyɛ ɔboa mankasa. Wo deɛ berɛ ntwam seesei nhyehyɛeɛ no no woyɛ agya wo na ɛsɛ sɛ wopɛ dan ma wo mma mmerɛ mu. Sɛ ɛdan no deɛ sɛbe mɛpɛ dan ama wɔn ɔno ntumi mmɛhyɛ me sɛ menkɔpɛ toilet and bath anaasɛ. Dabi dabi ɛno deɛ baabi wo baabi a w'ahoɔden ɛbɛtumi but for convenience sake nti ɛbɛboa wo a nti wo mma nketewa yi yɛsɔle a ne yɛkɔ aban toilet. Seesei for eh, for now no me matena fie 6 months menyɛ adwuma. Ɛneɛ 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 na ɛneɛ wonya adwuma ɛneɛ na so wode wo mma ɛba no nkora no mbɛda he? Nkora no deɛ ba ba a mede wɔn baeɛ no nyinaa ne sɛ de wo a wo na mempɛ wɔn ɛna menyɛ sei no. Bra me me keka bɛbaa wo sɛ nsɛm yie pakyɛw tena ha piwa wodeɛ bɛtena ase no nwie keka wo nsɛm yie. Wonya nsonoeɛ a ɛneɛ kɔ, wo ho so a na waba. Na afei deɛ bɛɛ biem. Ah! Yɛka wei a de ato ɛka wei a mo de ato yɛni alaagye o. Bɛsɔle apɔn agya mo hɔ akɔ wae. Mo a mo ma wɔn wu a mefa mo ho bɛn.